Mamma wa basronko Enfambra Emergency Ghana TV eso na se na onim dada no trend story na ne so mede eba bedime se nenso ne da edika ya won saka ye video yi bia hye no se ha ye Emergency Ghana TV na ne ye wo ha nyina ne se trend story se be boa wo na sense wa kwan na sama wa futu sem ne agisiade no na mede eba bedime wo na hye no se wo be like na wasa subscribe na wa share so ma unu bi na ede amame na ene story amensa aka no apaba bia ne kunu abu ne kwasia ne nyina ne se abrabo no wa hyase na ebi nibo na se se na ebi aba no o se oye before wakoba bi ama yakasa oye before na ema ne niam ekofom nti won sesa ne niam enfifie na ne ma hwemu no nso no ehon so akoye den na o kasa no o kire ne nsemu na me nsemre no ye bokɔhwɛ video no na enyamu ntwemu ene nsem bi okan no ye kone yakwakotie me nsemre no ye kone kɔhwɛ video no emra na hye no se ha Emergency Ghana TV na me a medi dwumadi mu so chairman no enso edi a meti so eno ane akosua faculty ebusia aba ya akwa aba ha eja to say na me adom pa cha me ho ye de nyame ase odi de say mawura pa cha from Millicent Mayuba Mili ufiri he fa ne bai pa cha me frɛ Kropon na ba atwema Kropon ho na ate na ufiri he me free tatale ti we di eni basare ni Mayuba basare ni ba me nchi won tensere ho ana ya tenanti ti ya be wo kra won tensere ana ya do ufiri tatale na bai oh okay mani nsan wo wawo pacha ma o 3 wawo miensa pacha say unsa and so she na abeka so 15 years yo say unsa wanyini atrohwe wanyina pua 46 years wo 46 years fa ne to so yimi free so ono na hyiren fa ne to so ade afa ne ehwe wate ana wo mpe de afa hwe hwe we are say wonam ne ehwe wa eye ma ne house nipa ehwe wo ati ase Donald Trump kra wonam ayehwe no ina na say na nti se wo onam am ye hwe wa mo ani nye de afa ne na no abaya bi nani abre ko adan a menam na bra na hwem sa na say o bodam ko de afa ne ehwe ya kura yi konam se we ni ehwe wa o bekun ko ni ehwe o matiefo hwe no bi atiefo mo mehwe no 46 years say wonso say wonsa kama bi o wow waware pacha maware ejai adai ahofe de okoi na usubai de waba na pacha debi entesa debi okay eni enya abotre mame ena wiai wankasa no waba yanim ha ewa afidie yi so kyerɛkyerɛ wasemu adekode ye de oba afidie yi so no ka kyerɛ me na me ni matifu ntie bi ka kyerɛ me de na de waba pacha de me bae ne se me ware abrantie bi Shasie entunsi mfimfini shasie me ware apana Dennis 2008 nti mamienu eba ware num 2016 ena onya akwanya se oko Dongote adwumani bi nti omofa no na obekọ Nigeria nti tama oba abekọ no na meka kire ne se Dongote cementi pachan ena meka kire ne se me ne me manu nko ana ya na yewo fie ha nti nyame ya adoma akwama wo ye omoba abema no mekọ akosra me sister wa Accra me ne nkola no si me kan na oka kire obisa me se me wo sika na me se lorry family be konko ade nya problem e biem no koye ti nkra no man kwan na me so me call Accra me wo hwa no no frɛ me na o Nigeria e na o frɛ me bisa me se me wo he e na me se ma ba Julie ho wa Accra ti wan Julie ni ye hwan Julie ni ye me sister okay wan kan bibia biem e na o ka te call no nti be 2 weeks time e na o san frɛ na o se mo da so ho na me se ane nti anwumre na o frɛ na o se wa ba bedru tema na me se da nyame ase be 7 mu na me se da nyame ase
se odo wa ba bedru nti be na anajo adana nsu otopa na me ni Juliti ho sei e na ofre no simili fankra no na hia me 37 ye kokumase na mse papa mesro ade asan nsu so to na sabre we minimum kran ha yie me da de nkura ya ba be hia 37 na me akokumase nti mesro ko nyame adom amande me ne nkura no beba sa da de ye da be na ye Saturday nti phone no so de okasa bebre e na okate no e na osan fra biem nti ofra na me ni Julida so te ho asem obeka an sai oba warefo akwakotena wonu ahya woni we ya oni kunu ne nchen na mudi nkwase asem ho se me duru kuma asigyaw na se wa ama oba e ma me fie ho biem pake oni ama e ma fie ho biem na me se e de asem ti hwa na me nua na je phone no free me nsem e no bisa sa pana ade 2.9 FM enti aware enti me nka se me ni million na sa me ma no sori mfa nsuo we mu na onfa nkola no nko se bibi kosi a hwa na ebebo ni din ko nyame ya adoma meja no kwan ama na ba nti okasa bebre oni Julie hamso e wo phone no so saa nti omokate na ne bra ba akon so e police ni wo boko braima e na yima frɛ nti ma frɛ na meka se yima se ni se na wunu aye o na se na apa na kra du ba bi o ya de bi wo ho amenti ase fa phone no ma o sister na me ne nkasa e na me de ma Julie no ne Julie kasa ya no pa me nua ne kyewa na me nua ne ti ase ti Sunday anopa me sorry na me si me niema na amanfo efrefre me Julie say Amelia ada na amanfo efrefre wa won fa phone no ko fa hwe me ko fa nipa numbers ahodo be 7 na nye kwasi ada ne nso na na so be kumase no na me se me bajuada na so be bajuada na me se be bajuada okay enti me fa phone na me hwe different numbers e wo me diary mu a eda me dem no numbers no we frɛ na we afrɛ nti me peki bia nso a me fa na me san afrɛ nipa no se an wukuna afrɛ me sɛ wakwa akɔtena akra nti me nka nkyerɛ sɛ hwɛ no ama fie ho biom na aba fie ho a moja begu nipa be 7 ehwa na ma me so afrɛ ma me frɛ no no so kan asɛm kɔ na me sɛ anti ama na then is there na ɛha no na ɔsɛ me kra me nim ɛna me sister de me di na chi so frɛ na ɔno so kan asɛm kɔ na me sɛ da bia asɛm we de ano ɔden nti hwa na me fa sa na elder nso afrɛ me man hu na me frɛ elder na da simili wo wɔ he na me se da me da so akra me mayo na ɔsen ɛne atwɛn kakra na asɛm a wukunu kan no de odi nkan yɛ mani twa mu no asɛm kro na na ɔsan kan nti me srɔ sɛ obɛba ne de atwɛn na me se da me kra me man ne na mayɛ madwen sɛ nyambo ɔkyena Monday na meba na ɔso de atwɛn na me ne nkasa ansa na me se elder de asɛm ɔsen wakɔ akɔtena hɔ ɛna ɔno atwa mu aba eja unti se wo ba dia e ma ne fie ha biem wo ba pe ba bi a wo kɔ na msi o da mate nti ade a chen Monday no e na me frɛ no wa amfa e na me frɛ elder se elder me pesa me bo no se yo watebra nti bra bi so ti fie o frɛ no bonsu one ne yere sister ya me frɛ o mo no mo se mili twen ansa na Dennis be kɔ na o kɔ wi a na wa ba na me se bra bonsu di asɛm na o se on de ontumi nka asɛm kro na boys bi so university for boys bi so ti fie ho ba ko de no phone o recording nsɛm a me kunu ne na busuafo no kan ye nyina enti me ba bedru Tuesday no sabre na anu kunu te hen net IPT Church of Pentecost achi ho na ya besi fie a yete nti me bedru fie na boy ne yi phone o se antimi libra asem we die ya ware se me mfa ma no nka na wa bra ne betie nti boy ne de record ne ma me no na je se me nkuma afo mienu akwale e na agavase e na abegina fie o mi kunu ka ho na be ma bi so ka ho bata one ne de na me nim nipa kro asem o ka ne sai okọ konfo no okọji aduro no konfo no ka che ne se wanya na yere na obeku no na yere ne ye baifo enti apana oba ama ne ntena fie ha ontum firi fie ha eno no sa be ma no so standing kreja ya no boy no sa record say me ba ya amfa dan no ma rent na o ma me 5 million na ya ne ye hwan ya ne ye bonsu no yere o ma be han dan o muti fie ho o ye tenant okay ena me si yo bra matime da se no sister mili me sero ukuna se me ma na nti ona me si yo matime mba odin nti ma nka hwe ena me call elder ho nti me call elder ho na me ka che se elder me ba e de ma ba beti ni ona o setena se na me no nkasa nti me tena ho na elder be ka che me se mili ukuna ye baako wa ye mienu first one na me nyem o de wire ebo me na me nyem 3 months
obo me ma me hu nyina papa ya ma ya de me ko wie Madonna hospital me hu kwan kra fa so de me ko hospital ho me ko duru yepo omo se ombe chi na ansa na omo ahwe me na me ka cha doctor ansa me sere no on de on hwe me na on ja na life ma no ti anu ya baako second one the same thing on san bo me san me de me ko to hospital ni nyina mabusuafo na betua yi me nti mili ukunu no waka no obeye nti me sere waba no hwe wo hu so yie aida se obekọ ma me mo ho na asem no twa waba ananse hwe kwan a obefa so na mse adamate na me san ba afie nti me ba afie a me siesie fie ho na bonsu ne na yere so firi asore ba o mo ko pambo asore na o mo firi asore ba ti sister ya ba no se anti me limpa chobra na me koe na o se me sro me ni me kunu papa wa ya amaye no ye mpese be kwa wie bone ye sro ye be handan yentimi nka fie ha asem na wukunu kɔ no kraste na odi gya ese dan mienu da ho yemfa ma han na yemfa 5 million ma na fa sesa wo na o ma firi fie ha ente sa na oba moja begu na msi sister ya matime da ase na brabo nsu kan sa ye de yentimi enye sa ade na opambo ankyere sa yentimi mfa obi dan ma ma han enti wa hwe de obeye wo na msi yo mate na me kɔ me ma me ho won tensere enti me kɔ ye na asem kro na wa kan kyere me ma me dada na maame se mili uni mu kunu dia na abeye na mse me pake me nyoma na maba fi se de ode ye me no enye first time be free ne nchen YPT ho ai akọ mabusuafo ho because obu me rough ni nyina so na makama no atumte ho otumi bu mi ya ma me ho pa amanfo mo te nchen na ba be fantoma de afla me ho pa me ho pa e wa abonten adwubi ne bram sometimes om na be fantoma de aba be ebi ana won hye Ebiana sada first day kra na me nhye ho pa ye me ho pa na me nhye because na me wodem e na ode to a me wodem ho e na won so di pie na me di mirika se me pie age me nkwa because otimi twese kan so ode be wo me akume enti adwubi ne bra no ho pa ye na se wo ne bra ne hu bibia ai sa bra ndi na me nwene no kra biem na me dwene me nkwa ho ne bra ne de adro owo kuma wusesi a me kase omo na je me okay enti e ba sa na me call intensity enti me kodu na me ka che ma me say asem we de keka kon nipa no waye me bebre se me tifie kura na oba na me yam hyehye me ni ahoto enti de beba ne se mekọ na me ho ato me na ma me si yo wate me mfra me bra mpanifo mo mama ne na me bo mama ne na mo se o mo so ate o be frɛ no nti ade a chia no pa na me san ba IPT biem se me beboa me ne ma ne nyina no me ba na sister bi ba se opedan na me de dan na ba kuma sister 1200 12 million na me jiska no ti me jiska na me digina so sesa me niam nyina na me de call ntensere ti me call na me call me bra pani o na ye busua pani a owo ha sesi a me call ne nchen odoma na me de call to me bra na nim me bra na friend o ka chen so oni adaje o no wotema o ye na dwuma onya kwan ma o bra friend hwan me bra friend ukunu no pana Dennis wa ma na me bra kan se me ma na mre kakra na msi yo mate o friend to aso 3 times o kan chen se oni time a o ba be di sansem hunu we achi na ono de obi a onim ne ye me papa na pare na de me ma na ware na apart from na pare de onim obi a wabusua no mu biem na me bra se asama wo kan de hwe yi o se on de wa kan no na o ko Nigeria na me so me ko handan o saboba na me ko tena ho na me ne me ma o free kumasi ko sirim ko sirim saboba ko tena ho sta me hwe me manti na sister bi ma me force me kokoton a na me de hwe me ma ne nkakra okay nti ewo musa me di pa nkakra saa na akwanya bi ba ma me se nka me ko Dubai akwakoye adwuma kakra me ko Dubai me ko January 25th January anche bia na corona started nti me wo ho na me ma me so frɛ me se o ko sirim na ode me mana akọ apanafie ho de o makọ akọja o mu sister pani enti okọ akoye yi oba no aba be fa nkwala no na me ma me ja nkwala no ho koye me frɛ me ma me phone na minya no phone so ade ma nkwala no so me frɛ minya nti one day me so na nkwala no wo Facebook na me media ye den na me suma me nua keto abaako no mo Facebook sesey o ma cho mo pictures da Facebook o mo hye school uniform foforo no mo da Facebook na me suma me nua baako se onko bisa me ma me se na ye den na me ma no o ma ko di school foforo nti me ma me kan se me nya abotro ba sa da na ofri strem bai me ma me bedru kuma se na ofre me se o ko no de nkula no ko jaaye no apanama ne mpana efri bolega aba be fa nkura no e de o mo ko bolega
ya be fa nkwala na fi IPT e de omo kọ bolega ono ma menya awe na m say saa de a mempɛ lɔre fɛ ma no no nkonko fa me mamrɛ me na ba bia makodi die enya de a metimi asan ba machi ɛna ɔne me wɔfa mu nyina kasa no mo kan sɛ menya abotere na nkra no ba bia mo akɔ akodi no sɛ enya abotere a ye hu kwan a ɔmo ye bɛfa so a bɛgye ɔmo because be ma no wɔ Nigeria oni Ghana nti ba bia nkra na akɔ akodi no hu menya abotere nti me ma ɔmo pɛ be ma no number ma me ɛna me frɛ no ɔka kyerɛ me sɛ a ɔna ama ne mpana na ba bɛfa nkra no sister ne frɛ no me refi ne din kakra to aso enti sister na abefa nkola nde ko na mse onfa me mamre me o se onfa nkola ne man ne enfa machina enti na o se me nya abotre because me ye ho hwea enye yie ti me sha ase ese me ne sister ne bedi nkomon kakra enti me ne sister na kasa no kakra bi o se na miniska me de hwe nkola no e na be ma ne mane miska onye sei no bi a me ma ba bedi wo nchen kwan be na afa so be fa nkola na afa de be ma ne mane na adane me yem hyehyɛ na me kan semate nti me started sa me mani sister no me din kan ma no 500 cedis nti eche na me san be ma no 400 nti ewo mu ana be 1 month me nti me ma ne nka me fra be ma no o se ai omo wo ma me no ho ma me no so me ma no message a o ma me reply sa ma me no so wo mpana foforo wo yeji a one sa nipa ne neti wo yeji nti me ma no wa be fa nkula no de akwa akomo no ne baba ya Miriam ne me ma ne neti enti wode nkora na free borga ho Lilian afa me mana kwotena bolega e de ama ne ba Miriam e na ehwe omo no akwotena ne mpana ne nchen wo yeji enti me fra pana bona mane se na mate o se enye nokre na m se okay ba bia manya abedi me yehwe enye yie enti saa de a nkola no manya akwanya ne o makasa baako na me baba akon ka kire me se ma eya briska na eya na komodie ena me sister no me busa am say adwuma be na oye na o se adwuma a oye ne de otonton enkate mole ne neoma ba ni sika ne swa ena me sister de adro no me hu de meye mema o sika ma o de aka o sika no ho ne fa ye adwuma na mo me ba emfa so no me mpe ba me sika tene de megema de na o se yo wate odamase na me ma nti me hu kwan a mefa so a na me pese me ye bibia se de be ya obehwe me mane yie na on kan trend se ni on fa o mane nso nkoma o maame maka bibia o se on fa nkola no nko be ma na de nkola na abre no be ma no nso se nkola no so wo Nigeria o ma nkola no nsa makuma se ne machina me maame nso kwa bolga oni ba bi o kwa hwehwe Lilian ekira kwan enti wo bre ni ska enti me bre ni ska no de ahye na adwuma no se de be ya obenya mfaso e de ahye nkola no mfa me sika tene nto me ho enti me ne boy ba akon kasa already nso na me ne be ma na kasa ma ono nso se me fa sika na me sister no enti me de 4000 bra boy bi se on fa nkoma sister no ma me na boy ne ka cha me se on fa 4000 na nkona ma jimi dodo me nim ni pa na de enti na me de 4000 ma no se on fa nko sha adwuma enti o de 2000 be ma no ti boy ne chire mu ma mbeti ase and all the 2000 come on sister no afede me nti sister inka biem ogis kan wi me nti nka biem mama ni ska so on to phone ma on to phone no nso na akoye nsempi nti na de be ya no se wo se me san e ba Ghana nso saa time na be lockdown because adwuma me koye kra me ntumi anye nti ho na me ne nipa na me ne ye adwuma me ka cha ne se ba bia me ma akodi no me mpenti me sere na adwuma na me ba be ye no me nya anye dia wo se me san ko Ghana back ena nipa no ka cha me se wo sere me a me ma ye free lockdown me free mu a obeja me kwan ama ya ba ama ma ba nti ye lockdown ye free mu wie na me hwe a miniska minihwe me ba Ghana me ntimi nya hwe dan kra me ntimi rent bi nti me ka cha ne se me sere no ene me ye adwuma kakra na Sandru January a na maba me ne me maame kasai me ne papa no so kasai e maame ne apana no ne bra e kasai bra Bismarck wawu e na bra Bismarck ka chem se wate se duru se me ba be ba enkra no school na yenya ndi o makwa akotumu no obepe dan oboga ho amma ba betim se de be ya me man beto aso akọ mu school na msoma ye adwuma ti jimi e na msoma si yo mate enti January no ko duru 25 January e no mu twa ticket ma me na stand ba Ghana nti me ba beduru ya no na nkra no o mama kwan me beduru ye me beda apana ne fie sa ada na sa ade echi a on kire me ba bia me ma no na me nko ti ade echi na me fa aka call bolga bra Bismarck pe dan na maame me koduru school for penifo ni nyina na me kasa say me ma na build nti o mo sere me say me mpe ba bi ntina na me nhwe me ma no
na me hu de me ye nam se okay me manda achi hia me Ewo bolga ho Sacred Heart International ena omone me kasa ya na me ma Bismarck pay dan no papa na na tua dan ne ka apana Dennis na tua dan ne ka na me ne nkura no kotena mu apana nsi bolga one whole year say bi obehwe ne ma na so oba behwe me say wa fira kwantuo ma ba no anu se dan na warranty ama me no warranty dan semeda hen okofa ne mattress da bi ende enye hwe e de ba beto ho enye hwe me ne nkula na ye beda so saa sa fine ne nyama aka nyina mi ana me to bibia ye bibia enti me koye container ketwa bi si sister Lilian no na saa se so say me de ton aduane nkakra afa de papa e wo mu a be 2-3 months no de 200 cedis aba on hwe me ne nkula na yie me be jare me frɛ na o mfi me enti bra Bismarck ne be wuye e no mo ba na satam no agya awade ana se no ono na agya no agya me dada no agya me me na ma me hwe nkwala na me de kopie se me ko Dubai ko dipa ne esasa ne yu hu frim se won hwe wo yie no won ka ho enti won hwe ne ma satam no abusuafo na frɛ ne se o megya me ma omo o se oma enti no onyaawo na emomode na no na aka se wagyawo amamre kwan so de onyaawo afi na wo kasa to aso enti bra Bismarck wuye no e na omunyina ba ye na yekwayi ti yekwayi na ye ba anwumre no e na oseme no aduane na ne de obeba ye fie ho na mse yo mate enti me ba no aduane me ne me ma ne te ho e na onu oba bi baaye oba beduru ya asema obeka ache me ne se wakwa ware oba we akoye no na amamre nti ode na ba kire me se girl ne te bolega ha nti se mi hu se me kra no na mse yo mate ti girl no bo ni din kire me Prudence ena eja one oba no ko ena ka me ne me ma afede na boga tena ba din ama me ne me ma no hwem 2 months 3 months no de 200 cedi eto da ofre na ana ma ware okuma asminti me mo akohoma mienu nti fa me ma bre me bibia no ma fra babusuan fa aka acha mo se ye nso a obolega nti sambra na me hwe de ekọ na emoa me na me start me sole se ne sa de a me ne me ma ba kuma se enti on pedai man no ka che so onya dan e ma me e woni fie ho me so me wa abusuan me nkoma abusuanfo ho na me se sa de a me koma abusuanfo ho de a dan e ho no me ni menua mo ba me ensa na ekoda dan no enti nkwala no nso de ni fie ho dan ho ho de me ma nkwala na ba betena ni fie ho na weekends bia na nkwala na ba me ho no see you na me ne nkwala na ba ye ba 19th December 2023 na me den kra na bre na me so me kwotena mabusuanfo nchen enti mabusuanfo afre na oma obi afre na omfi ode nechena enti last year October 1st na me ofa mo kan se sa October 1st na 8 years opamo mi si abonte ono me kan hwe nkire omo ase wagya me ase onya me omo ntia ase enti omo e ba na na so no mo aba betie de ekro enti me ofa mo firi sunyan e bai ene ne be kasai apana bunkotodwe o me ofa anim ka kire ne se onya me na nya me chena 8 years na sa o ba bie no ono nso tini ba bie emfie nwotwe 8 years ene obunkotodwe se opa me ofa mo chew na onya me enti ofa mo de ofa mo abeka ni nyina no omunya bibia ama ne nka na obema me dan ofie ho ama ma ba betena ho ene ofa mbusa ne se oba betena ha se obehwe ne ma na se wo ware no ose me ware na aka me yere ho na abaya bi ofie ho me ware na aka me yere ho na ose na abaya we ni we ho na ye wo yere ose amili na ye me yere na ofa mo se omo de omo mpe problem omo ko na omra na omo ne nka de wo ho e ma no ko bie dan nyina kire ofa mo koye be ye 1 year nie omo afre na wa anko nti me so ma tena se adwene ho hu se nkwase abuo na obu me because oye me ho ade amamre kwan so me de nsa abre no 2 times o se onje ensa no o de bre ne se nkonye me de bre ne se onje na wale no mi hu se me ja wale o se onje ne nsa onja me so me te ho no onhwe me onya me hwe enkola no kra o se o hwe me ma no mi ana me toto enkola no ho ne ma apart from school fees books ne o school ntare de aka nyina me ana me ye entimenti ase ena me se me de ba be da mo se me sre na da roma o meja me mama busuafo na eja pade na me kokoye na amada ne yalefo no onfa me chefa ma me na onya kwan wale na me so me mo me bra eja pade be na akoye da ne da yare me ko ware no na yete ebu akwa ma akru akoya la fie nti no half plot e da su ye bo IPT ho
ti me ware na wie ye na sa second week na na start say ye ho adwuma na oniska enti me ana na me ye labor me so amota ne concrete adansefo omunyina ate ase IPT hofo nyina ni masem wo ya making ehye bo IPT omo ti ho nyina elda obi bia ni masem wo ya making okokwan so no attachment one bag ya me na me ye labor amani pa no nyame adum ye sifia kese emienu e kire de ne ye 9 rooms na animu nso de no so ye 10 wa ma me single room mitimi ko bu nkotodwe pa no che say o ma me just single room na nka me fa ma rent na me fa sika na nya adwuma o se age so no awu ansa na menya ni sika adi me ye hiafo abusuafo me papa na onim obi a biem ti me master no de entimi nko ba bia nti o ka me nka hwe na me nim se obehwe me ma na yi ama me enso ma sha de ekwa na ekro kwase ebu no wabu me nti na wo say me ma bibia ba awiye enti na me enti mili se ye ya ye ka say woni apana moja awade ana munyae papa me awarende minim say ejai onje nsan so o se onje ensan me de akọ 2 times o se onje me wo fam ye madansefo me wo fam te ho e no so bu nkotodwe se nsan onje ne na enye ne chena na onde ne yere ne me se amamre kwan so owu na se meni ho a yentimi nsie ne yentimi nya na yi nti onje nsan na enye ne chena ono nso a onhwe me yare kra na me friend phone so se na me niska o me ho kire me yare ma me niska nko hospital o se enye mi kunu no me nkope mi kunu nye mi kunu no no ntumi nhweme ono a obu nkotodwe pa twan ene o se nye wo kunu no o se nye mi kunu no na ono so onya bidi ah pa twa da bia me ko obi oba afofro ne wo ho na wo so onya bidi pa twa me nya madwen se me beware se me wo kunu minim se me kunu me mfa ne nsa ma menye ma no nsi bonne da bi o pe so je ma no si bonne by force say onje ne nsa enti amamre kwan so de mo da so ware amamre kwan so de me ye ne yere enti 9 years nie on ware fofo fa so me nware mabusuafo nyina omo asase kro omo kan se me nware na nka de be sinsi na mse da bi me mani nti me nko ba bia sesi a o ma no omo we me de omo ko ofie ho ne de omo wo fie ho omo wo no but weekends na omo aba me ho be 1 month ni na omo ma me nchen e na won so otehin metie kropon nebra okọ Dubai no sana mo ware onim sa ukọ Dubai okọ Dubai onim me wo ho no no kra na de pressure to me so sa me mehwe me ma no na sister no nhwe nkola na yi me sandi sika ni nyina onim ni nyina na sa 20 million a obi de koma again so oba obeje wade no oba wade ma wanchia me koka ho asem e ma papa no kra kan chem say ye me jimi na me se me danase ye jimi ampa me danase because na me mpesa me man be basa anti me danase eye ye ntwa so ti Lilian ka kire me say se me nim na me da ne ka bie mu a obema bolga afono me ampa nso bra Bismarck na wawu na ye me dance ni me ko dan Lilian ka no de bia different number from me say se mpesa mani kan obolga mama ndambo Lilian ka bie kilantia nti me so me de chair no me ka chair ne say nya hwe wasi me ma pant da wano aduane amomadi nti 20 million iska onfa kilantia hey edisesi ade wo de die hian pa ne se o meja me na fie na me ko so a ho mortar ne concrete ne cement no onfa me chefa ma me na on hwe ne ma because waye me ho ade nkla ne ye ne ma okay atiefo ene Millicent Mayoba onna ewo yanim ha na semo a ode aba yanim ha ena motie bi no ena wiei Adomba Sandra mehu se waba ahoma ne so osi akra ya Krobea asante wadama memu aheburu ena wiei yenso ya join ni show no Yankopon enye wo kese na ontutu one wabedwafo enso anamo emfansie asemi ho memma mabedwafo nso ensamisa akwanya omo nso bebem ene Kim Bernard printing press mehu se won so aba osi akra Krobea mechiachi awo ene shama ene enso ye wa ye monitor show no na kra ye diwachi sei na ye tie na ye hunu nsemo a ekoso a eboa yen
Nakus Media and was good work Nana Krobea. Hey, Nana continue. Wadame bru unana mto so anuma sorry memwa ha ene nana prabon continue. Very good afternoon to you. Nyankopon nhyirawo na onye okese. Ene Restford Opoku Innocent ono nso okonkori ene ose akrakra bia memwanu abedwafo nyina ha ene comfortakwa ono ewo special ice nkransa chiane mame kire se udwumadie yenso yemfa eni agrokra na Mr. Brown ene ose piao nana wunse misa ya wubusa de on point eno boa yen ma asemo a abaye nyina yanimu no yenso yete ase ni ehunu de ekoso Adolf Boateng eno Nana Krobea. I always enjoy your program koso ana koso wate ne ja achepram so ene yenso ye wa awie yenso ye hwew oba ebra na apana wode bro waka otumi de waya kora bo ema utopiti ukolapse kwan ya be fa so akoduru hospital wu hu eno ye baako otumi bro wo ya wo ho hwe a na nye yie eno ye mienu entina elder nom ne adofo nka ye tu fo se be ma na kane de ose ya obeyo entidwane na pe ba bi fa de na wo ntima ne bro papa menya ne hwio ono owa abufuo bibia nkoka papa nye grede edie na wo yo entima ne bro me pacho oyobi an kokoben no nti se o kan asem na wo yi ano a ene obebu sesi a dabi me mete he tie me meba me mete he me kokoben me wo kan asem me kan asem na wo yi ano a me mo eno nkyere se wo kokoben wa ena abeye saade no se wudi no kre ede kire obi a ne kokoben no bia omo die na wo yo boni ben hunti ena no de bro me pacho first one na menyem 3 months na obo me no na ne baba ya me kwa ware no na menyim so wo ma nti a kire no obi be ka kire se owo ma mienu e wo strem nti me ma ne kofa ankla ne bai talata ne kwabana nti na me ne nkla ne netie nti na menyem mempo sa abre na me na asa menyem na me yare ti one day anopa me so na me ho nye me yie na ono so kotema e na me call hospital ti mi koduru ye na doctor no share me Madonna hospital doctor no share me no say me lu condition ye o sa me je oto ha me admit u kakra na me hwe u kakra ansa na obetimi akofi a wako nti me so me ko na me kita phone kitwa yam na phone no kra ko battery low e no mo admit me anopa be 9 na me call na talata so ko school nti omo je me to ho manu bo anwumre be 6 ansa na papa no ba na o se me ho ye e na oyi mi se me mra fie nti sa na ofrefre me phone so no onyame me so me ko me de nkraja sister bi na otentamu ho sister ajo ne ni kuna kwasi me de nkraja o mo se me ko hospital aba nti me ma ye ni nyina no o mo frefra o mo nyame sa talata so free school aba na teacher mu nyina tie fie ho me ko me waduane wo me kitchen me wo banku me wo mo me wo stew nti sister se nka akra no ba obefa ba ire si so ananse bibia si so no wa anye eno kwa kanchira bonten so for say ono aba me ni fie wa anya aduane ani ena teacher kan say ene ye kohwehwe ho na wo ma me de aduane mpa no ho na ade nti na na oba ya wa anya aduane ani ena okwaje obi phone friend papa say o free school aba ono so no ba 1 o'clock wa aba me ni fie ekobo be 5 me ni fie nti papa no so fra onyame ti me beduru fie anadwo be 8 na obi sa me say me ko he me say me ko hospital say me te ka mu ba me fritema me te bas mu ba nti se be ya free fie ansa na maba enye sa papa no apana Dennis na ekasa elder mu nyina ma dance for teacher mu nyina adwubi mu nyina ma dance for se me ba me te ka mu ba me ba beduru fie na uni ho nya sa ade a age se mojagu no obi a me yare se sia na me free hospital ba nti na minim se agrobi na odi na me dem dai nti ahomache na ofra me se me kwa na se me wo na me se me wo fie sa na waduru fie ho awie oba e me gina akire ho na sister santoa hand dan ofie no no so she inside ho oduru ho no abomasum na sa time so na ya waya ye fie no foforo nti wires ne bi e no fine no de bo me rough se nye asantoa no kra me nye sure se nka me ba last born nka me nya no
omo na fa me call hospital se ma mata lata aduane enti onye sure say bi odwen se wo call be ma foforo nche na obi a menyem 3 months and unim se me yare amanfo ye o menye bi da metena ne ncha ware ase manfiri na chida ebi ye na wie wo ye oba onyem na be ma foforo ne gugu so ma wa she wa jeso we nani ewuo o sirigu ni trim enso oyo onyem o nso obi ne gugu so she wa jesofa wonya hwe say apana wodwene say ebi a wo ko be ma foforo ho enti na e ma ne di sabufu di free tema bai dabi menjindi no obo no wanka bibia sa say bi a wo ko be ma ho wanka bibia enti wo bo no de na no oka enti no ode bo na mama ne batalata aduane menim se me call hospital no ana enti na man kan kira akola ne say oba na menifi a be call hospital da na me phone dumu ye na de enti na won so e ka de ne ka o ma won so te ase so won ko fa talata ne kwabdam free siri mu mra won nchen de ka me ne say ye ko si fie ni wie foforo no fie no so na me nkoa na me ti fie ho me ne kraman na ne ti fie ho nti na menyem okokwan so abe 3 months no mai 2 months no mai nti saa time so ne nyanya light me nkoa na me hye ho nti sister ne ka saa asem ne kire me na me say me busa na say ohwe nkwala because me ne netin me hu say wa sore da cross or the scare kwa komane obi da na me busa na o say kwan ya ma me ne fa so ne ni jaye nti on hwe nkwala ne nhwe o mo kina na me sister oyesa ebe no me ama me me medidi na ne ma no so betena ba bi omunya bi ni on bebo ni din bone nti ama me de koto me papa anim me papa ne me maame e frɛ no na omo pa ne kyɛw sɛ omo sere no sɛ saa na ɛte de a me nko a mete hɔ a ayɛ me nko a ne kraman penalty fie ne de on fa nkwala no mra ɛna ɔno so kɔ osirem na owi ankwala no ɔbrɛ pa ansa na ɔde nkwala no ɛba so onhwɛ na wo kɔfa de a sɛ bɛyere kyerɛ wo kɔ wia enti wo saa tam no wawo talata no bae na menya wo Kelvin talata bae na me wo Kelvin na ma wo ho na mexi me kakra okay saa de we yo ho me mfrɛ ne mfomso ba me ka ne sɛ ɛyɛ adesua ya na me ta tu mam ememafo sɛ wo yɛ bɛɛma na ebi awawo saa de we ye kame ne nkronko ma maako sɛ ye 100% ma ne wo wiase a be 8 point something ene wo saa akoma no out of a ma e wo wiase nyina sɛ obenya akokoduro sɛ obɛhwɛ obiba tie 8.2 percentage wise 8.2 and this how they fall within 8.2 now you are very fortunate and very lucky and ya mentan so nsan tu memafo sese oni oba afofra wo a fa kwada no ekoma oyira wawade no saa de we emema me kasa yanka mo experience you go talk saa na emma ye wasa akoma no out of 8.2 ne kra no ye wasa akoma no eje amanfo ma hwe wo no no saa nkwada no esan de ntoto etumi ba one ni kunu entem especially enkwada sebe omo ba o manyini kakra ne maame ni CCTV no obem manipulate aware ni turu akwara ni sese ya enti ya na metaka se wo nchen e na obe ware gidigidi a ubetumi a sa akwada ne wo maame ba bi ote no chimato bi anim na mfumso bi anim a hwe wade efiri ho ena ya na mesa tu ma ne nsofo se bi a 8.2 no wonka ho sa akoma no wunni ba wo ka ho kra ye nta ma wa no mprew nka njiro okunu se kofa wo ma no free omo maame hobra na me menhwe wo mo CCTV na eba do sisi a wa ye dan
okodwomu na behwe edwa wakodi abegu ha no ana sa yeka out of that cases ye wo binum nso a onmo tena omo papa yire no mo nso nchen ya ohye won ama wo wure fi mpo se onom wo maame ankasa eno kra de 1% nenu enu 1% mpo ti ade esua wo mu no yenta nto chances asa wo kotwa bert se mutwa etode se wo mutwa etode bia etumi wo mo tesa ko ya o se obi otwa bed broken heart nchini na kuma tumi tu ebino no eye bed titwa saa de no eye bed titwa na wo kotwa loto eye loto twa inti ya asembe na apeso obisa Millicent era papa akwan be na afa so awusi a ewura no me pa cho mi shia na mete sepase na no so te ebu akwazungu tina satam na meton ntos ne nyadoa ne sabodwodwa no e na me di shia no ebu akwa sa pacha na yede na wa hu se no wo ma wa mi sa no satam wanka ana me so memusa edi be sen ansa na wo ko hu se wo ma mfie se bo so me se ya warrior na edi be 7 to 8 months ana na me sister bi di nkomo wa abu akwa die wa no kasagu bibi ni mu mame be 7 to 8 months na me sister bi di nkomo wa abu akwa na sister no ben pa na danfo pa na na yere ena sister na kan say na wo sorry I complain say won kwa na oti adenti na wo ma apanama no emma na me say wo ma na o se ane nti ho na me sha ase say me busa no na obeji tum ena me so me kobo me papa ma ne say asem say na aba but me ma no hu say me wo ba nti enye hwe so wo ma mienu a enye hwe na papa kan say eno krampo de enye problem na wani kan anka amo mu nyina hu no ene ha adwenti o mo ne kasa ma ne jitu mu ema obi ehu ne mfom so a waye wo ho sabe no aye wo ho ade ana na wanya wo ho ade me ho ade da nti waye wo ho ade ansa na wo ne na wo mpachan ono so ye die ni greasy kasna na nkana ono ye greasy ni na wo ye ba sare mpachan okay afei se obi ka se ne ma no na o nhwe wo mu yie enu nti na de ntokwa ba no a obeso mu sei me pacho so obi ka sa men jintum because talata bae no na wanyin kakra but na dwen mu enteye enti se akra ne ye bibi akra no so no ho ofe pa onyin no ba me nchen wie no afi de na ne ho ye fe oba afoforo na me na mesi no nyoma but me man oye ma no ko school enti ne ho be ye fe enti so oye bibi na se me koka na ase papa no support ne ba no but no so ni fie na me ne akra no na wo fie nti ekodru pempen so ba bi no me yamadwen se me nka akra na asem biem ema omo tintem ho no kan se man kan asem nso a na ma ye nipa bone because me na me force mu akra no bae ti so ye bibi a me nka nti me hu se akra no osa actions na na oye me hu se na dwen mu na ho but echire a ono abe hu se de na oye na me ka no na mentano edinye eno na ama obi kasa wonye ntum se nkwala no na ama ndokwa abeba mo ntem no enye se enkwala no mpo a nkwala no mu nim nyansa but na efi papa no because akwala no ye bone na wo tia na ono hu ni se wo ha akwala no ne baba ya nde no ho ofe yie no ho ofe pa nti okọ school no start se oni teacher ni bi betwempana emo mo be ka kire me nti me metia akwala na no nti ema na na ye wo fie ne ye kan no nti na me yese no se me bo papa na ma ne ba kwan papa no fa so tia akwala no ma akwala no dwane frifie obo no akwala ne kote hwe teacher ni dom ai na teacher ni nso ne twemp na ampa teacher ni no ko university ayampa nti boy no kra tu fie ho no otimu fie ho bi fie ho tu ye fie akoko
enti o 2 years but na akra no de me hu ne say onim nya na onim de o me sa na me hu no ada obetna on nkyɛn no follow up to the oba de ebusa no akra ne won fie sai nim fie de mentimi o hwɛ na obenya bɛɛ sai no obe 11 or 12 years but oba de na no ho yɛ nketenkete na obedi na kakra no ne body no ba kama sisi a o ma no paninu wo say na ketwa no wo say paninu 14 na ketwa no 11 years 11 years acha sisi a wo mo papa ne nkyɛn a wo hwɛ wo mo kama omo papa ne nkyɛn o hwɛ wo mo but ne hwɛ mu ne de me mani nche sɛ de o hwɛ wo mo ne de nso mafa ne sa papa no e ma no nso e wo hen fa sisi a talata no me firi hoja no ono di nkan koi e no ba e na me firi hoja no nti se sia no no so bo ne bra o ta no so watu o papa nkyɛn da otu say waware wa nyini aware waware ono obi a wonti ni pa no nkyɛn na ɛna ba ko no waka ho no nso kwabena nso nti o papa fie ho bi david ara yesi hwe akwabena nso obe mfie be sɛ kwabena ti minti kwabena be 20 or 19 na papa no be fa no ko Nigeria ti Nigeria ho no ne ba no nsensem ko sori enti akra ne minim na kyerɛ kwan na wo ka sɛ meni na asifie meni na gyaje oba ya no ato na plot no pa cho plot no ato fu ana sɛ ya half half na half na wo se baby ye sɛ wo se baby ye have 9 rooms ne 10 rooms half plot no pa chai o manage ye asase no so half was so mo asase nti eso okay ada IPT Pentecost nchen hwa ene sɛ oba ya no ato na asase de a wo nka ho de enti na wo ka ho de enti a meka ho ne sɛ me na me twe nsuo me ana me so a mortar concrete bibia ye wo ho bia na oni ska de ye adwuma no saata na cement ye 80 to 50 pesos tis ono ne de ne sɛ bia wanya 10 cedi ama ye sɛ monto cement no baako ana mienu na wachi ama esi ni na ka adwuma bi obeye bia ye me na me ye na me papa te ase me nua mu nyina obeka no kra me nua ma ma mienu enyina omo ba fi ho ba beboa ye adwuma na ye no ho nyina me nua ma ma do ma ho de be support ye adenti na obusa asa meba adenti na obusa asa asem we na me pese me hunu ni nti a ose ne chefa wo mu ana so ono so nya bibi wo mu eye okay na saa de we nso emema nsan fa nhye wo mu trim oba ye de matoma sa ase dada nti wo nka ho oboa se ono ne ne obetna aye ema wusi ya oka ho why you okay wabusa waseboy okay eja kwa me na de na apesa obisa na mama nasi na menchia o mama gibre amuti nyina minia ba papa tama woni uwa ye o ho ade no obo ba ko obo mienu obo miensa ebi kwa ho pai na obusuafo yawe na omo yawe menyemo no first one there no me call me papa ho mam papa kan say aware a enya ndru ba bia de me nya nyinsen ye o ma me nko bi mentina fie enti osoma mpanifo be nipa be 5 mo ba mpanifo akese pa mo be pa me papa chew ma me papa kan say o mpene na mpene chena but mpanifo no san ba biem e be kan na papa kan say nya hwe mpanifo no mo aba ne nti ebi chen no enti se nipa na yemfomso se sa na abade a enye hwe menko na meko enti second one no so baaye no a mi prasa no me wofa enche na mekotena osunwan techere ma me wofa hwe me nyinse na me wo 3 months mekotena ho nya 6 months a meko 7 months me wofa no na hwe me saa nsana enu so osuma na me wofa mo kan se amamre mu no ba anyima e wosa wo wo kunu fie enye sa wo kan sa wo be wo ha o mbe dwene bone bi wo akire enti menko na menko wo mi kunu fie se meko wo wie a na o maka asem timi be wo wie ya no na ase waba fom na waba fom enti manka bibia bia me fa ne se asa na me de tena ho enti bebre ne de mabusuafo yawe ndase afedi tie bi no okwa akra no ofrewo na o Nigeria na ofrewo ofrewo no okunu ni oyire na edi nkomo e ba ne se na o sita ne tie se wo se wo ya hye woni
me pa cho bra o friend na mi sister na ti so ya sha woni no ni Nigeria no abagana nti phone so no kasa na phone so je ba ne se na wudua ba ne ti se wo se wo ya sha woni pa cho na nsuo to na akonwa no so na akonwa ne dem akonwa ne 3 in 1 nti mi ti sei e na ono so te me nchen ekita me ba no na nsuo so to anadwo pa e na yeti won ye hwe TV nti o friend na phone kita me nsuo no nti na eda loud na me phone no so nye nti me ne kasa na ono kra kan say apa na ba o frefre o sa na me say ane but na ye ni Japia Krobea wo bibi pese obusa Millicent ya bisa mebisa oba Millicent mebisa asembi eye bema no wo se wo ye die ni no no so ye die ni pa cha me ba sare ni no no so ye grisi kasna na nkana na maware no moye no mukuro mama mre ekwaso kwa mbe no faso otimi ye ho ade sa obeye me ho ade ma mabusuafo tradition ye local ai ene na mebisa se emra wo ware wo no na wo hwe ensemsem ntokwane ade na eba no ukobo obusuafo na mane ana bema no so obusuafo obo mama ne sa aware de ware a ye wo mo egina ware na chi utimi ko bisa okobo mama ne ma asase na me mabusuafo amane e na me papa bem e na me kan se papa no kan bibre ti na me nim set to atwa nti e koso no na me bebo o mabusua pani amane ma me no wafrim mama bera ene mpanifo bi o mo no mo aha baby ti me bebo mama ne mama me ne frɛ ne kasa bibre e kire na mama no wuye nti na abusuafo na aka no onfa omunye hwe nti obi akra suro se okoka na asem kire na obekọ nanim se obusa na asem okay ene na mebisa se on sa aware de wo ware a na be ma tete wa sa wo hwe no ntimi nwara sa so de ni sakoma no wo so de nsana kọ wo so wanye na so te hu no okun we ade ntini wan fa ni nsana nkoma no wo pe obi kura na ade ma no no de koma no senkeye ade ntini watena wo sa na fa ni nsana nkoma no wapem kro wapem nu bosoma nim krasi e kone mprensa na wate adam fie nkono ni na minim se nipa na na dwen sesa because medinka wo me ba first one ma nware nipa no nti na ma dwen se mensa nko ba bia biem aware we na nka mete ho no ka ebia na dwen sesa beba enso follow up to a Japia question. What does open wa de? Mempe biem. Okay. A Japia ya bedase. Yo. Krobea me dasi. Yo. Adofo. Edin. NFLS J grandpa. Me hu so aba. No say, "Hey, Nana Krobea, you are straight on the okay no pa o. Your panels should be on alert." Say me ma catch omo. Me menya kanen ko ade enga Japia ne di na ankam de no ho beche no. Nemom wo te ha me di obo ade wo te ha na wo sre na wo de awakoka okay a memfa ho nche what is good for the goose is equally good for the gander what you say hwe aboa bi afre no ofui aboa fui se opene bare na ena ofui ka kire ne ba se wo ho bon aponche se ofui wo kọ no opene bare no a o ka kire ne ba ne se asa ponche ho bon ha enzo ne man ne wo o asa ponche ho bon ha aboa ntontom pe na sifi akọ wonya eden ma no na mfrema kese bi abo na ho ntontom ede na kowura na sifi be ka se ho enrade mi da ni o ani age odaru ade ase na sibusa aboa nton he nyanam se mama mfia ha biom aha mfrema na abo na de mi aba wonya bibi di akọche he asemi ba ye nim adofunti jataba ene apana Dennis anopa onomo bonkomo owura ekwani a wo fa so a wo kasa ye de kire ye nyina no ye nim wonomo wo ho recording ewa ha nanso ehu hia menne se mebo enkomoboyi egusu a ekoso na no
de meteye ene se apana Dennis ebe fresim ma wone abrewa bakasai si ena asem no ena mode akwa afidie ne so mpesam ka kire mo se memma enti na mse aboafui wo pene bare na wo so hobo aponche Krobea nkasa kwa wo aboan tontomo penasi fi akwa enframa bone kwa wenya di ode behye tie wo ka se oh mituka meba wona mu anu asaka ohene bi na asem ne wone nsem ohene ne se mame ma enti memma ohene ben na asem na akọ nanim me pa cho enye sa asem we ohene ben na asem na akọ nanim asem we me fa nko ba bia da asem ben ne kọ ohene bi anim me pa cho enu ye different matter cry enye we one hwan ntem me pa cho sister bi woni wukuna ware sem no akọ ohene bi anim enko ba bia da enko ba bia da agise mabusuafo na ha enko ba bia da ada okobo sister ni dua ne kọ ohene bi anim man ko boni dua na wukunu hu wom bi saa case no wukunu kọ ohene kro na nim bi sister no mom na yese okosta ma me wo hene no ho but o man kan se be ma na ka ho okay apana afei wate okay mabedwafo wa hai yabamma nice opportunity sabe awurai wabekansem hweye na wangu kasena na nkanafo animu ase sawo na aye ba asere ni eno ono ye kasena na nkana wan hwe ya wo bitifi a wo tie wabeka se kasena na nka ye ene ese wo mu mama ne kura abo ma ye mpese saade ni bisinti wo bi nkoka se akwana sebe wabusue mama boro ma kire se wotie di obayi kano a ono nanum asem ena yefa wo bro no ma ni could have seen ye ne koto ayaresa be nyina doctor for say ye nchew ono ne sere ya wa me ya nchew doctor for he no oba wonyem kura ne ye bono ni nyina si wa wo bu nkotodwe according to the obayi ken e woni wo fa no mu anim se me yire dia menya no me wukura se wono ni ho a yensie me ewa amamre kwa so ma ne nyeye won so sabre ya ye ka sei wutasi ya wutwie woni oba ne te owura tasi droba ye ni wuni asem kire se tasi droba sifuo bebre ye namfonom ebi ye ma ebi ye nananom a ye ne wonum ne didwuma enti menya ma asem bi madabi nya sa akwana ade nini ene bejo mema mabedwafo abam na wate won te akra yeah akra unse se asemba sei ne se wanyi hu ano a na se wasem nya dentia entini a owura no keka no se wa ma na opa che se de awura yi kanyi na no kore efise oni hu bika ohu mema eduru se asem bi fa bema bi hu sei na wa momodin se obeyi ne hu ano na I say wadi abufuo ni mema asem bi sei no a na ya akobro so ya na ya me ya efise mema wa asem ka enti di awura ya kan ya gu bema isu nyina di bema ntimi nka bibi kakra ema ye hu se nti ye ya ema asa asem we ba ye ana se awura yi nsam a wo kan nyina eye nokore ya we kasa eho ayi akodane ensem bebre ya ise di ebedane ntokwa se ye no woni ye wa asem oni enya asem a ye na kan ye beji atum ya anachi asem beda ho so awura yi si emfie mako da bere nkono wa je se ni enti na onim se ubetimi apekwan bi afa so a nka wa amfa so awura yi si wo de ne wonsa bere mako se mienza ana mienu wa wonye wa wo su nya no me ye ne ya na ye me ya wo mema ho no se ye no kore pa ne mfie nwotwe asese ni awura yi oni nyankopon to feda na won so de oda ho oba a watimi akoso oba ansa de na betia ne se hwe okura ni makwa na beka ho na wanka hwe wanya hwe se de wo kan se yete sampa na wo de san se wunya bi awie nti na wo awura yi ti wo
ɔfrɛ nyame anaasɛ ɔkɔ asɔre ɔnkɔmu bia daakye sɛ deɛ wɔka yɛ yi a ɛho ano yie ɛwɔ hɔ no moma no ɛma amokye deɛ ɔmo nyi no wɔn deɛ wɔn na George wɔ wɔhwɛ baabi a wɔn deɛ woyɛ kristo ni kura wodi bɔne obetwaw ɛna meka no woyɛ kramoni wodi bɔne obetwaw woyɛ bosonson ni wodi bɔne obetwaw so obi wɔ hɔ a ɔbɛyɛ ne ho sɛ me deɛ mu biara menka ho die bi a wɔne me ni asɛm wɔn deɛ obiara wɔn deɛ ebiara obetwaw enti sɛ obi tie yɛn ana otie a nyame boa yehia na ofia fa ne hyɛ yawada yehia na ofia ɔmra na ɔmɛka ne fa mu deɛ ɛmɛɛma nso wɔ asɛm ka enti ɛba a momeyɛ nso yɛnkasa wobɛkom kura na awura nneɛma bebree wɔ hɔ a wɔno nso yɛɛyɛ a ama nakɔ akɔduru ne adurei obi ntɔn na akokɔ bi deɛ kwaw enti wɔwura sɛbesɛbe na adwen mu ka no sɛ ɔsɔreɛ ɔbaa wɔnyem na watwe wɔyɛ asi ne soɔ ebiridi na wɔboro no bibi wom enti wo so bra na bɛka wo kyɛf wo fa mu deɛ kyerɛ yɛn na yɛn nso yɛnhunu ne yɛkwan a yɛbɛfa sɛ deɛ wo ka ya so sɛ saa na teɛ enti wo mma deɛ a na wɔ sɛ awura no baabi a yɛde ne gyina ɛna ekyitae a yɛbɛtae no sɛ wɔno nso ne brɛ ɛnyɛ kwa no ɔno nso so yɛbɛtae n'akyi saa enti sɛ wo wɔ asɛm a bra na bɛka woni hwee kan so a deɛ awura yɛ kan nyina yɛbɛtwa no watwa 99.9% nyɛ de ama no na afei yɛde agyina so na baabi a wɔse yɛkɔ no na yɛkɔ enti akora mede bɛsi ha na sɛ wɔama a na yɛde ne yɛtoa soɔ no atoa so meda ase menso meda ase mabaako asɛm wɔ hɔ na meda ase paa hwɛ me papa ka asɛm kyerɛ me sɛ na wɔse sɛ wo me ne wonya asɛm na sɛ medi mirika kɔ papa hɔ a meme nkyene na mede akɔ no nti ɔbɛka te kwa metena ha yi a nipa na wo ne nya asɛm a ɔde ne mako bɛba ɛna mede bɛyɛ nkwan no bɛma yi ɔbɛyi na adi ka bɛtena ase I love the quote wate ase wei waka bɛma ni ahotɔ o da bia wo taka bɛma ni ahotɔ da kuro bi so kora de yi ma kane yɛyi mmoa ansa na abadwene wo bɛma no kora wo ho wɔn nti ɔbɛyi na bɛka yɛfa ne sɛ de ɔbɛyi kan kura mpo ɔboa apana nka oyiri wotwa ntoro na na nipa baako nko nipa baako enko da ndi ofi sɛ apana nko na hyɛ dem nka ɔbɛko ti ɔbɛyi nya be ma hwee wabɔ mu anti na wɔsɔla na wɔbo no ɔba wɔnyem nti nya botere krati oyiri na aba wodi kan ko ɔtoa na wonye bi mo ɔbɛyi bai wakana sɛ mina kro ndi wo de fa wo mako no bɛka na kyerɛ me sɛ baako bienu miɛnsa wɔntia na bia sɛ bi mpomi to me sa na na wɛ sɛ wo ware ɔbaa wodi ne kofi na kɔ ware na yɛ tufo a sɛ bɛma de ni kwan sɛ wo tena wo sa ɔbaa so sɔfo na baba tufo no so bompa yɛ wia sɛ makɔ asɔ dɛm sɛ bɛma de ni kwan sɛ wo to wo sa ɔbaa so embrem lawyer bɛka kyerɛ sɛ bɛma de ni kwan sɛ wo to wo sa ɔbaa so wo na ɔbaa no kɔ sɛ dɛm wia na ɔbaa na ka asɔ mu ɔhodu wo yɛ bɛma abome tio ya tufo bebrebe yɛ nyina wie ba ɔbaa de bɛbi sɛ sɛ wo yɛ bɛma bome na mehwɛ wo sɛ ɔtɛmte no no afutu ni na on pese o de be adwuma ba onu mu mfo so se wo ye bema wo so gina wo ye wonya oba se wo ye bema enti se wo nyina ti mi esi na se oba ya betena wa kan se nyina wie ya frew se me bo na so fo ka se mama na ohene na wo se mama no wo bu oba no na oni ho wo de wo ya si aba ya so wo bu ni se de kronfo no na sa ohene kron na oni ho enti aba ne se na ne de oba no betena ha se ohene bi se mama mma enti wo bi se ohene no pass mwe chen ya hwe na na hwe akora ho sɛ obi bu na odwane na ɔkɔbɔ obi abo ɛnkane no baabi kɔtia me ba na wonidi wo papa baba bɛto me wo sɛ kwaku sɛ me apie pɛ na ma dwane me na ho me kɔto me na ɔbɛba na me bɔ ne nkyɛn we why lucky pa ka obi ho ɔntimi mu me da nti ɔbayi pɛ obi aka na sɛ ma kyerɛ na odwane bɛto ayi bɔne a wayɛ ne deɛ bɔne pa wayɛ ɛne ne deɛ ɔnɛ sa free ana wo nti yɛn deɛ sɛ deɛ ɔbɔ ɔkan yɛ no sɛ me wa ma sɛ me deɛ wa ma ho mɛgye ɔbaa no asɛm no adi sɛ ɔbaa yɛato nsa afrɛ no sɛ yɛwɔda no wɔama deɛ ɔbaa kan no A to Z me awura yɛafrɛ wo kunu apaana sɛ yɛawada ɛhia ne fie ha ɔmmra na deɛ wokan ɔmɛkyerɛ ne die mu na afei yɛmfa wo asɛm a woka no ɛnto n'anim na afei yɛntie
de wo ho na emom se wa amade a ehon ne be kire anamone a ese si tuta wechire e bi se ko hwe video no aba na se na wo te ye ne wani so hu ye no sa pepepe na etie yete ababa wane nsem na okan ye no ne ba ne sei na oba kwa wade na obema timi esibri wataw ni nyina ida so esi awade yi mu sa de na mementi asio se makwa ware ye bo me ba kuna na me fi aware na asio me ntwen kwa ma me mark me fi aware na asio so wo kodem me make sure say ye 3 months straight first answer wo de won che 3 months be na fabra because menti asa say issue bi e bebia no ye bo me na oda so tem e be abo ne sa be 7 years na oda so gina ho oda so te aware ni mani nyina say me mma fa wo ma ne kwe you have your parents in some months me mwa afia se na wudwane na we ni ngwa se me etimi aboa ma hu nyina kopa e wa bonten aw me ma so am nto bo askaka maye e ma ya no odin mudi e che mo babu ye kuye ye ni ahodin esu ya no ye betimi dia bo sisie na so na be ma ne ye wanyade kra asan kwa ko ware oba foforo ja oba yi so abosimi njani ode nsam mienu na abro 2 times when nsam abro 2 times nyina wa refuse na that means when meaning say wo pese wo say na brabo ana say wo pese wo beja say den ko sen ko ko den ko da abrante we die tinchire atwa nsem beni mami hu so adwentre ewo comment section ewo what I say na komo no so mi hu nya wo so wo ka ete afa ho ne nyina so ye ni nyina wu ne di esua tie mi so bi fi wo no na so usua bi afi mi ho na sha so me say ha eye emergency Ghana TV na mi a me di jumete hu to cha me ne iti a me je so eno ani akosua faculty abusua bomode so be like na wa share na subscribe eso ete amame bomode so be notification bell no with me so emaye na there be say post another video no na be first person nsa ebeka na when we be first person we be show video no abusia macro that's a dance ebe say share. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Coplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Coplan for your next online transaction? Visit us at www.coplan.coplantechnologies.com.